mani wo dia busia ye de wato ano na ada no na hwa busia anu tumi so sia kunya me enyina so hima me na mo tumi se sia abusia penin hweye wate dia woti krom ho a wodi hweye asante masana tie sana ye asante amamne ne amane wo do pe wo tumi be na wo so an hweye na se do ba hemfia biem wo behunu asante amane ne amamre se opa kunyandia no anse busa penini mako oba penini mako sira kunyani bi se ga de hie nyina abaye no so boa me o do me na o be me na o hye me den se de tokro bia na me ho o tamfo no de afaso nya me ntina mbae na wada roma asante mema sei nkonya tuntum nko a na wa asase na emom nye pehunu bia ene timi to asase so obi do asase so didi a eno nche so ho kwan se otimi to ma obi odidi ani na onidi ase sie tetensa ase a yechemu num nkonya tuntum benya bi ohina ote akonya so benya bi chronic development ebenya bi ansa na de odoso edidie no onso benya bi ansa na nananom te se ye no enye bi dia kan tata so akonya na me jafi di frisuru na bae o me de ma de na bae no pese o mo jeje me nya akonya ya de na me koye afi na me koye plumber na se carpenter adwen ho adwen bone a utu na metu yesi nkonwa sei ya na ya mamre ni nti na yesi se nkonwa yi nenne e ma ho ho ye meni JP se menne ohene ya fe apewu sa wansa eye himan hene atenasie na yetenasie woni se amamre no a na ye de ebrewo na se ni won so bi a wode aba adwa ma so efe nika wunya bi hwa won so no ubeka mu nsem a kire adofo na ni dine eda so a ne kum aduosia enam se ekasa fa mamre ne huntie na yesi nkonwa se ye ba beka sini ni mu asem na won so no woni pani a yesi due tine se obi etu ni bafo na nso no wodi bi ayefutu te ne sini ni mu nsem ene ye bebobo hu na won so no amamre ne atete sem agum no wo bi na wo hu kwan a yasante sem yesi bo hu bra mi am bedwumadi ebre wo medi ne adwabo achewa oyini mo akwaba na tse obade ada na won so ye do obade ase na sini won so ye ade aba nkrofo de mo che he wo bi epe bi ahwe kumaduosia wada woma ba ne sen e na ye se be de di kumaduosia batu sini no so ayo odia mafa akonya so na mada mewase santehene nse da bia me baha ansana me kasa no se me da santehene ase mewada roma me chia obru da ase so ono aye mi se won sa no adwuma ne beni na fa so santehema on so me maame no maame oda roma me chia wa nwumre me da wase na fa ma de hye hemanfo ene ankasefo adwetiafo abradefo ene pobi munyina chiachia munwe edin kumaduosia no ai de tu sine no so ejina homa ohene kasi on se e kase kum aduosia obi a wakum nipa aduosia nipa no so nye nipa kwa nipa abradefo wakum omunti ayemra ne de ma ohene bia waye kase okay on se sine no asante amamre ne amane pa ne de yesase ni na wo ya amamre bi na uyi yewura firimu a enyeye na emo untimi mfe yewura so din emmem baby unni kwan so de ne din bam nti ye plego obi a ne ye fa obi so wahene kase bi a o se fa mrane a emu etru tina ye fa kum atuesia edusia me do for say so hwe ya ubetumi afre odofo bi say onko Facebook na won hwe RTVGH obehu dwumadie nyina e wo no nso ahwe bi live na the number bi atoso nti say wo ase bi say bi say mpo wo bibia obebisa wo hene
ubetumi ama ye message brepre mu ye be kan ama wo brepre mu so ye betumi ye de ye phone lines na tum na won so wafre say text message say ye WhatsApp ni nyina number na e da so no de fa so a brepre mu no mekan e de ama wo wani ese wo me hu kumedu sia no na se kire na ye hwe sini na nkasa efade em bie ni kakra bi kire ye sini no efa ya hinsi ho ene yen sas sem chese mi medi akonyakra na asante sem hia me papa me obi a me mfama asante sem eni agro debi ene na ma me ye me what you say asante sem die kwanso di agro a wayira wo kwan enti me fabriche ba me ye say me be so me nananum tiom na me sori am comment share bia na me comment share me hwe de wi aye wi si asem de wi nananum sikasa o me di wo machi a hwa nyoma bebre nti me ya madwen say me ye newspaper e de amasante ti na me newspaper ni de traditional heritage egusu ho e wo se say de me publish bi newspaper ni de no traditional heritage newspaper no amanfo ani baje mu pa because na me hwe enwoma ha amanfo outside ene nwoma ekoso o menhia ena na me de ebem na amanfo ani je hu sa na ede na eja e prekope akiri ansam no ebem no ebeje wo bre ebeje me bre nti amamenti mi ankoso na afeso me sa ko film school America nti me wi film school na me yesa kamde be movies ya bi emra ni nyina na emra yi emma me kwan nti bebedi akonwe na mse da bi samatoto mfidie we nyina egu hode a enka dem na osebusu mi ye bibi na me de boa santeman na amanfo tenwoma bi ase ti eno pa na me botaya enti ese me be hyase me ya se de be ya bibia ayira bia nipa beti ase ti we eye na hyase no de aka echi ene dos say we 8 episode na yadru ye be ko season 2 okay tina de ho no nti wo hwem a wo hwa bet obehu nyoma bebre okay nyoma se fa mamre pa de se wo pe asante sem pa de a na also it me hwe sansi ma anya ne se bia me ye for sikasema na bibia me ye sem de asante man sebio obi e ni dwa moka ana obi nya de se me ye maboka na watu ho esi wo so obeye obebo ho kaaye e de acha asante man ade na me ye na asante man emwa ode bo am bi na mayi a me so me de yes production so at yes nti ha me da kokora da tambia me kasa ade a onimi ye no so odi hina kora na da ko ogya wada ade ye tetede bi a e ma atimi eluku young tambia uni nti sanity na nyame gusu siesie wada bia me hunu wo a na waye kama say adwene no du ba bia wo spese ne bebra ya mmoa na sini no why net ye be kan say why net direct ye sini no me anam direct na me anam sa true story yes ade na shew nkran ya wo ye sa ade all right the man who ye ne say me hu say oba asante mem ha na ye kuro yi mu a nsa sesam aye problem kase pa ana ahimie tiesi hene so ye problem kase pa me ye ne say ne sa na tie dia ma me so menye bibi na manfo nya education because we hwe probi to say America China India wo mu di sini aye nwoma bebre na wo gina we say Chinese ni akwala kwa be gina wanim no charge kwa bedwane wo be fi so ntokwa eso bia na onim ntokwa eko woni India ni nya asem no ka to say twen na abehu na wan we obi abeka to say kokopa na chew ana ameboa so be say afo wonuro ni en say Chinese for so ehun odene sa ani enim say America so de okoka o ntokwa so kasem a enya asem keto akonde ye nyina wo obi nti o mo de sini no ai ya no bi ama register woni pa adwini what you say yes America for your movie Commando ana Chuck Norris movies na no mutimi ya America ni a ya che America ni ba ko pe or Saudi Arabia na America for to play na no ma ko fight no ma gina ba ni na no mo kire say
omo de unti for nipa ba ko se Baby. What ya nti obi atu kwa kwotena kromu a on person obeba go fi say kro ye mo ha ye bo me ho ba Sa. Ahunu nti me hu say one radio force so omo nya ohini bi asem na omo de te ho ka ya na ya reho asem no so watie fa ko watie nipa ba ko de woni mo asem na asante sem no kwa wo radio ni ya won hye ye ka asante sem a woni Baby. won na mo ansa no akogina ho chese aka cha o se gu ohini na ni mo asinti na gu so sa nyoma ni nyina ya nyoma o e ka ho bi na me a metena se se da bi o se mehwe na me correct sa de ewu na na de ya kura wo mu no ene se ya hwe ne ya correct ya aha se e mebi beba langas sem na be chen enkran enkra ka so and because na me so ma se hu se nipa no dodo na akura no mo hye da ntia de na se Baby. nipa no dodo na asem ene ade sem omonti ase na omonti ase no e de na o se ye o se mo medication Sa. Omba beti ase omba ase de ase bia be den be ba asante nti madwuma no ye education na pesa me ma akani bia ne asante ni ba bia wo kuma ase ade te sa ade na ase no mo abroche no so no ko se ana adehye na wa na fra abroche fo no se wo madwe ono abroche ni no nim no kure wo mu Baby. na dehye na fra no ase na sa no mo eye no but ni kwa se basa no kure eba akope ko sante hene ode no kadi bibia on fa won se bi we ya de brempo ana ya de hene emra na wa hyehya ato wo wa ni so a obetu ana obehaw sa na asemnete nti sini we dia me ma ye nyina se ensua bibi emfiri na me ye no so no na me premier no YouTube Okay. Mpomponsuo TV every Saturday 8 p.m. bia na ye premier na me hu se dom no di akire abrochefo no ene omo freda bia se adenim se say na tie me anim se say na tie nti omo kra ha me se season 2 no nyane nyere Emra. So obi pe bia hwe na okọ Mpomponsuo TV. Mpomponsuo TV a subscribe to the channel. Okay. You know kuma do say on part season 1 episode 1 to 8 no ni nyina ho. Okay. Okay. Na season 2 no so be sha ase enche. Na wo pe bia hwa ekwan no na wo hene akire bo no. Wo hene ye masini no so mahwe sini asini na wei eda mu befu a wei eye sonko. Ede ne ma ne ye sonko. The ma sini wei eye sonko nie. On say Ghana for ya ye amamre sini bebrebe. Ya amamre sini bebrebe na ye ntuabo. Enko ye research. Ko fa obi ma so ne ma na dia be hye. Nyoma ye amamre ya na fa ye Nigeria for nyoma ne. Fa na fa so ya nansesa. Me die wei enya nansesa. Ya nyoma asia ye real. Ebusu si. Ekoso. Menim se hia nipa. Nipa bebre so what's our problem. Nti eno na megina so a me ye so do so hwe ntade akura wa mo hye ya. Eye ntade ya. So ba himfi a atade o so hye de ba himfi. Ohini di asem a ntade a himfu ni nyina hye. Entuma himfu ni nyina hye. Ba wo hwe ye local movies ibia. Waya wa hena no ahye ni go. No de abotre go da boniti. Wo de bia to ne nsa ni kum ne nan nyina ka hu. Asa na be hunu sa de no. Awa yen asante memu aso ohini bia ya sa no. Na bia party bi ana wo di ade bia ya anigye ade. Ya nhyehyehye go bi sa amfa tante. What you say? Nti Maria Ghanaian movies bebre omo ye bibia fa ahemfie ho pe ya hyehye woni. Se meti ya me hyehye me. Baby o. Ba bia ba. Wo ba chia me amamre kwa. Ya nchia no kura akire ye nipa no. Waye. So what you say? Nti ye nya chance ni ye sini a ye mfamwa. Wo mo nta ma ahemfie. No mo nte amamre ne amane na se. No mo bedu ahemfie o ma anyara. Ya te ahemfie no obi ba. Ohu baby obi gina. Na chese obi twa no fede sa because onye santini ba what you say nti obi an try so obehwesi obeti ase ye gusoso ye dodo no eba ye person obi a ti bibia ofisa how why ma sini nim no o ka kire me a me de baburu asini nim na me ya chewo sini no mama sini na ka said ye etie a chewo because
Manya mama nko. Me ya ma ye nyina. Sa, o ye se o di tree enfo. Sa. Na wo hene se won ka se na aka se ye baga na ha ne titi ye sante mem ha. Ensa se no bebre, da bia ntokwa da bia ye wura. Na ebia kopie na anim ne ehwo se bebre. Na ede ne de sa anoma ne ba. Kwan ben so ne be fa si ano kwan. Na aba ne se na polisi ba mu ye yie. Yo, mama, dear woman ye. Ensa se samo ha dwena sante mem. Sante hene. Me ka se mo egu ne so kira na ungindi. Ono a nyame bo. Nyame bo boss. Ya kura de nkiti problems ni timi ba na bi ba dia. Na ya menno. Sanity. On say ensa se sem no ebi ne education ya bi. Sante mem wa. Se ya ka se kuro heman a ohene ba ko pe ene wo ene brefo ni akọ apel akonya eno pani akonya asante hene gitum se ono ne ne panyi na ode na ayede na tukuru na ono ne ne brempo ma hemfo ka me nyina no medom di sante hene ani mu a omo ye mempanifo sante hene ani mu omo nya ahemfo ma no omo ye mempanifo nti akonya ba ko pe ene da kuro bia so a nipa ko de hwe so de som sante na tete no na ya nananom to no bia wo ba na bia wo pe ba bia tena bia ko tena ensu anyina ensu no bia wa to din wa bia anyina sumufo e ba sa e de adwuma no adwuma wa ne kuya na wa yi ba bia mam se monno modo na mutua ento e de mam komo na modo ho ye de e de som no sa na mo ye ya nti enne no se ohini bi ni kurom bi mu a na omo do edidie no na omo akofa surveyor na omo atete teto ko ka won se we die ya busua asase enka won hene no ho na pa abrewa bi a hyefie ti abrewa no mom na aba o se an na ono mom de ne nsa ye den etikata no so se de ba ya praise for ba be fi so ya abrewa nti ye nche no ye ni mra bi a na eche so bi ya abrewa ye nche obi amro mra ne so sa nti mo hwe ho ni ye na tu so obia ni mu kwan se otimka so akofa sobia etete asase de ohene pe na wono na kwetete no na wasan aton sase no me ba ye me kurom na ada ho ache me ba na ebinim kura anya building permit wa bra anya na ade ma san shekata bia ase bi na aton oti ase wonya hene wonya bibia waton na aban crofo district for also me sheda aba mu pa kwan ye fa soje permit me sheda aba ho wo mo so ama sa nipa no building permit what you say akoba sa emre mu no wo seku ne layout na ya approve layout no baby ye kwan baby ye dwa baby ye say ansa na wo nipa kwa no to nya building permit ba me situation ni na me ko ni approve a layout asona ebinim wo kro no ma onkuta building permit what you say yes ni nyina wo sininim ni nyina me ba enwoma experience bia me try say me share ma obia so asua bibia ye den efiri boye ma ya ma ye kro ma no ante yen sase semase ene ade hye semase a ene kofa ntokwa ene oyene eba ekro no it's about time or say ma say education no ekwa abonten because sabia ne ye na wani bia nka me da bi oti TV so na nka wo kire sa anwoma we bi ni hosa but me fi say sinidi ebekwa akire amado wa bro kire so anya bia ye den afihwe nti no pa ni ade a one a creative problem okay ema ye nsa asesem fa ba ko ye district for ba ko susu ye process kwan ba nso na process for bem all right the ama ba ko ye process for no say onze bia wa na okrom ni bi akọ police station akoye case say nana no eje ya asase afiri yen sama asase ne ye dia eye dan ye ne dia ayo bi na make maka ye nana no madoso be 100 years na ye ne dia na ohia ne peso sisi ye fine na police ni no so tira akoye yi na bia transfer ni free sirim ne ba ya na ka ne ba ya na ahuna mem ne ba ya onim ye ya mamre baby o de do onim an se
ne kurom sire mu wɔ no ne papa ba kura timi tɔ asase ne kurom kra wɔ no ne papa ba kura timi tɔ asase ɛna ne kurom ahona wɔ no ne nua bi kura timi tɔ asase ɛyɛ ɔmo ama me no bɔne biara ni ba wo de ba yɛ ha de a de bi kura me nua ntimi ntɔ asase debi amane akwa so ɔhema kura timi ntɔ asase ɛgye sɛ kura yɛ ɔhene yiri kuro na kura ɔhene wɔ hɔ ɔhene timi ntɔ asase na sɛpɛ unia sɛbi ɔhene nua bi na ɔtɔ na ɔhene wɔ faase bi wote aseɛ na bakroba nabi enya mane bato kono ko kache police ni sana police ni nso de akɔ ɔno na mamrem na ɔno hu ni sɛ ɔhene ne yɛ den osi wɔn maso na case we du court a wutira ko yɛ na ko hia judge ɔno so firi ɔnyɛ santini ɔno so firi baabi aba na aban de waba baabi bɛyɛ adwuma ɛwɔ sɛ osi amamra ɛwɔ hɔ wɔne deɛ sɛ we aka ne deɛ nipa ne kan no na ɔdo ɔmo ɔno ɔmo bɔhyɛ nyinaa aka ho ɔno judge no obebua ɔbɛhwɛ ɔmo ɔno ɔmo bɔhyɛ ɛno na ɔno deɛ ɔwɔhwɛ wote deɛ mɛjɔ na se ate ya no ɛnte saa ɔno no nti ubo na ɔbua na ɔde ama nipa koro kɔsɔ ɔno so nim ɛne na ama nsɛm ni bebree sɛ yɛade apolisifoɔ wɔ ɛne judges ni enim amamrɛ na sa na nyina pɛ so atwa what the neighbor obaka cho say wo so ato asase ama nipa no na na no so asase ne ya ne dia na wa location wai na ya wutimi ya location what ya because wo ya location to ma nipa na e criminal act I was like awudam what the major woni kwan so yes adia enya asantesem okay na tu so no wo location something in inside lease ma because something you know report na kutuku mu no e no obe sign the lease won sign lease it is sign no man no ya wo se hweko ni ye ni ya correct ho no pa e no pa ka hu bi na akofan sasemanso abano ofiise ni pa kro ko police station na police for ka jere ne say ya die ni santema mu ade ohene pe na otumi so oto asase sa ko ohene ho a ko ohene no na ko pa ohene kata abra ka nsem ni bebre kro nu court ka su betwa tese ohene yenya den ade bi na ebi ni sini medicine ni be koso di sini na kamensem wa ko pese dipa ebetiase o mo bi fada ko pentiase na o mo guso o mo hwe na abi no ebe ye cause ya anye bibia ni eja wo mo sa so o mo so be fa wrong way ni sa what you say na for o mo na ebe detect ama wo no so ni asem no yes ono wo ni cause so a o mo so di o ma tetie nyina na ohine ni wo mo tete o manyi ba akokura makuru manyi ba akokura se bi onye difudi ade sa ohine yanze yehisi ni mu a ohima ekwa ben se de na wo kan district for no eni omo efa permit ti ansa na obi na permit no anamo ben na wo se district no nso omo ana ben mu fo no ne ohine no etu ansa na omo de permit ama wo bi. All right. And any pan ba ya na ye the permit no amano. Dabi. Unzo bia bedi akonwa. Ye wura something. O ma introduction letter bi. Ade bi be ko police, o de bi be ko district, o de bi be ko KMA, o de bi be ko akotutu ba bia kire sa wo o de kuro na yede. Ashansa. Enti district for be ka kire say o mu hia wa location. Sample for beto. Okay. Wo de beto a obi ba no nkuta wo die ni bia. Na say kuta proper location. But me situation there. Na me wo for na wu 29 years obi ani kuro ni. Any actually. Anti amanfo yi fa kwan bi so ye nwoma na enye na kwan. Okay. Ha wona be choni nti sa nwoma no. Na two. Na hu se obu okra no doctor we lawyer we ye panyini bi bat ekoba asase ma won hyeda ni hu ni. Me medi akonwa na minima asase sem ho ni so ade aze ba me bedi akonwa na me ma me ho 1 year se me tu ho na mo na makopɛ ni die timi am se madage ko pɛ ni die se de be ya me so mefa kwan tenene no so e de aye menwoma ene hiso aboa me because sesi a se wonam we no obi ka cho se papa bi ka cho se asase e da ha yi media na me ton ama wa ade also ye ne se ekuru mo yen na also ko pene kira kwan fidi prep conference kan enko hyesa any panels debut because wonye hene and we want two ubusa nse ne dia na o se asase ne media na kuru mo yen no kra ya krata ayeden amamia na asa yi a fa kire call lance
ya baba be pick location nipa kura ni din da asase no so ye be hu e bi ko me baba ko pick location no akoye sa search no na ekuro no kura no ye nye layout to approve it e ni lance for kura system it ho no bo hu se nipa kura na de na otama no odo ko to trouble mo bi baba manson be den e beba because e dia o so akọ register the deed that so lance HS ne dia to go yes tabun so no ani din na e den that's so no bu o ha no wo kwa ya nipa no akofa photocopy bi no aye ye nkrata bi ama osemasase bi de on ti sini nyina confirmation e pese nkofo ehunu atiase na e de asubie e ba asante ti obi pepe meta na mo be na wontu krata be na wo so de ko aban mu a ope permit dia ohia won kata won a sante hene waso afna mo shai wo sante hene nim ne wo hene no allocation obey no and how to call aban mu a be ma build permit ama wati na bisi ti na wona mo abohuni atwo stop work ne ya church sa anyoma ne bia produce your permit ne sa anyoma ya na aban crofo no twamu a ompuso muhunu say adan yesi or proper building permit sanity odo na nso esi amuni permit eno nso mre bi beba no ebedane ebedane America na America ya huni na ntiza o omnyoma ye go through omso go through bi pen na America aba esa timi da bi amazama America ne say wo ye wadwen say Ghana mra ni ha na fa kwa bi so e de gi asase bi asase no nkuta proper document mre bi beba abesu yes ABS is okay here kranka bo no ofo emle bi beba ekro ni nyesi ada o sesa sesa nkola bi beba be sesa no kra yes obi aso de mra no e be ye twima ti ye hwe woni ye pa aban bi aba o de obe ya akọ amre bi beba me de mo sa believe ni say emre bi beba sa problems we nyinara sesa amanfo be nya education no on fa ni sika nko hye asase boni bi em na tu so no of toss as we be making sure say okuta proper documents why any ready you back room a hwan and hwan asede ne so muton asase ana hwan na wo say tumi no so toss ton asase why any pe why any oteten asase na obeyi kuro ne de obeyi ono ane de ni mpanifo de omo do hodi die na nkonwa tuntum so di so what you say we yi sa anyoma ya mo do hodi no so mamo nsase dumpa se du no amunya ya na plot number 15 plot number 17 sa numbers no nyina wo de be mamo wonya obi se nipa no person obeto wasase ni bia wo de nipa be banana ya na asase ma me manya obi o plot number 15 no kameton wo de amame obi beto a nsem na oso to fia na memfa ne ma wo hene ho office ka ne mreme na emomu no number na me de ma wo na abe kire me de wo ton e bia na number 13 no na manya obi a wo ye den to nti wo de the picture ne bibia ba na me ma ye krata de amam wo de aze krata na me ye de amam no no nsan bi e ye me me mpanifo pe na esen na nim se eja wa yi amani de na ne we san krata de amani je ko bi ho na bia na obi beto bia na wuti ya sa ba me de ya me ye no me de na ye more digital nti me de mawa I was a picture cam wo so ata munya ni pakro no na wo picture kura wo de beye what the major as me obi ba heman na obeto asase ya ye twa ni mfo ni nyina to e be yes yes eni amokomanim my program bibia on the phone so yeah ma beto asase o heman krata o hene de ama me mfo ni eda so o say that's obi bia o say what you say ti wo ni pakro no say de ama nya obi mane nto ti wo nya nipa na ade nipa no photo paper ama me ma ye ho krata de ama na so atimi adane ama nipa what you say nti wo ni tumi say to asase na o hema so e ana me say nkuro ni bi wo ho a e ya ahene yere nkuro omo do mti ton na emom kuro a wo hene wo mu de won ma nkoto asase ebi se bi wo hene wu kuro o hema ndimi ndon Debbie just on cause free around. Maybe I'll cause free around, say around that Roma.
project bi ba me krom be se me sisu da bi na se na yewura yi ahemfuni bi so o monkohwe no man nya na otumi fa pa nya sa nya sa wa ya santisi nti sa nwoma no ebi no e wo sa tumi ne ye bad dodo na ene ni tumi so beto asase ene yesua di o ai ukwo heman na akoto asase a ene wo heme kata ne stamp sisuo no mfoni eda so nti e kine bi tumi meje krata ne mfiri wo nsem mi mfoni so ene eda so yi ese ni o me ko na nimu ai nti ne se akoto asase a se de o hene chechemu no na wa ya ahweyi enkoto mfiri obi ensem to firi wo hene ho anempo uko obi wo se wo to amane mfa nko no so hene krata ene wo de be ma wo woni no ntumi ma krata ofa kwati kwan so ma krata bia enu nya adwuma da achi bi hu betumi achiro nti mesew wo ta saase a ene adesua na nyina yesua no nso TV YouTube mpompo nso TV uko na uko search na wa subscribe afei ubenya bi ahwedi episodes abada benyina ubenya bi wo ho ahwe emiti ye ntenwe na kope bi hwe na wo season 2 no wode no nso enche wode be hyehyɛ so ama wanya bi ahwe nyina ikasafa asantesem ho a etu yemfo fa yensa asesem ene sɛde ahenni esi ekro anti ye no nti na ene kuma bi osia sini no ena yesi hu nkonya ene ye twetwe hu nkomo no na mene ohene ana nana apelwi afesa wansa ye hman hene ena ye twetwe nkomo wo hene yi mehia brantie bi wo se o wasase a wo ton amamie na meye de mahunu se wo hene na se de ka se ye tumi te TBM wo hene na ate amano a eye ne dia wo ton amamie te wo se me de misika ma no ana sebi mehia kofi kwan mu bi a wo so wo ton asase na me di nachi e de misika akoma me da bi manya sada bisa yo se kuro mu hene kura wo hene ni kuro ni na nkoto wo so to a ubenya problem so no need to mean say wo ye den wo ton asase ma me no mbebo so wo de to wo hene ne ba ye bekwa akoye krata ama ye de krata ne mpo de ye de ama wo ne ye bekwa ama ne san ama wo enye sa na asem ne ti debi wo hene ni ho a memfa ho nkohihye wo koye sa mre bi beba wo besa abo campaign mfa so bia ni so office wa ne je ho a twen wo hene ba wo akoto eti yes the how mo be chiro nipa bi ha wo mo nipa bi ha wo mo ya na odwene ho ha wonti ase wo hene no kura ya ne dia na ono na ba no kura no obeto no wo hene no wa pompe otimi wi akoto free ebi e ho no benya no fo achen wo hene wo ma mfa we muremu ye hwesini ni mu a ohene no sabi na ni mfie kwa ani mu a wale mrenti wo de no wo fa asisi ni na so na eche ni ehwe nsem esisi ya na eni enyan eye so ohene bi ede obi besini na so yo oba yasante memu ha enya amane enya amane akura se wo yemra odu obi siu na so debi wo fizo wa yemre wo fizo wa yemre na se odu obi ebisiu na so a asem ni eti a opadi a tu ho ade so so ade aze na fa wo fa asakro ne yede edi akonwa so ade aze eti opadi na otu ho ade so na mum se wo se wo fa ase bi asiu na so na wo enka yamane ho enu ti na wo mpelifo wo fi so ayemra wo continue ne take over on na second in command asa ne ya hyehyɛ no wo amanfo ye saade wo ye sena na ayemra no we no odina sin na so wo be du santanyi na nyimfia ye babo saade na to agu yan so kura na tese enye adwuma e wo ye santim ye nyina ye nkomi atisu yi ke ye sisi dada se na nka bo na me wo fa asiki to ebi na me de na tena akonwa me se wana osi me na so what did the mean na debi enya santisem yankofo ye tetene na nanom ye bi na mo fa na bakoma edwa saa bakoma edwa no ye na nanom hu se the problem back te se ni nyina no mo ye afiri ho ena ne nkofo akofa wotemena so na de wo de bam na akwala akoro koye ne da wo so sini ya ekoye ne de edi afa wo hini ni wuye no na fa wo ye no ho se onu mum ene di hene wa
because on here tears or the other is seen in our there be and yes answer some and go for participate but at that same by something in fear the bachelor will say the way and yes answer some I hope ready to one to one years with dear Nana pay for some fast what they say why am I who couldn't tell because you see free you what is it what he ma minwe mu kakra na ye messages ni bi obi wa mfani din amma o se ko benya wo number fi se owo asem hia bi pa efa asase ho a wo pese wo ne wo eche wadaroma yo benya me number why where's free elder upon owo Jacobu wo say wo hwe episode 7 no den na wo chia ye enwume wo sinyame wo nhira wo sanso wo hwe episode 2 no that's obi nso kyerɛ sɛ baabi a wɔteɛ no wɔ hene ani hɔ na wobɛtumi atɔ asase ɛwɔ ana wɔn to no bo na ɔmmra ne emusam yemusa kurokuro no ho nsɛm saa no akɔ tuni sika agu obi nso kyerɛ sɛ ɛtɔ da da bia ka asase sɛm ɛtɔ da yɛnka asomdwe nsɛm we dey ase nhyada mfa de ye kan ho nso no so de ensem de bia ye kan ana wa moni din won kasa say ye nka asumbi ensem asem we ye kan e asumbi asem because bit mama peace aye dey aba baabi so at yaze ye enkofu kunkum ni pa won sase sem de be o enso se ode kofi na ode fijamase na eba wo say ya na ahemfo moton sase no epesika anase bia o fa snap breme na me fa nto na me fa ema nananom ana moton e de pesika amani akwa so no snap na ne yagie sa oti asia but na bia se no nyoma bia sesa because the development intino edu ba bia o second so nya bibi yetim de chichiri kro okay yo yaka no ye de beto aso to wo hene ye hwe abusua panni ne bra ne yobria ne de ne wo ye no osini mu a ti isa na sabio japani ne fo ye anabo no ne de no na ne suban no eye soronko abusua panni ne de nka wo da abusua no wo na wo krokra abusua no na amade boa wo hene ba abusua panni se wa wo hwe suban wo da na dia nes wonye de shepa na ye de shepa o bese ku tambia wo ke se ku ni bia no na wonye de she because do ye de she de wodwene ne nananom ho wonye saade no ti abuju apanyi ni suba oda na di osini mu na no wotene pa wone no ofa asena na wone na epra konya ni na so e wo kofo ye saada ye abuju apanyi fo bu a omonyo ye no odwene ho a wonte ase na to se de na we eye no enhyeda emfa kwan mu sa esuban pa suban pa obu okwa no ye de hye so opeso osaya dit ono otibi ka se me de me badi akonya ne bi enye nti me ya abo ebi beti masa ne badi bi enye nti no ya abro yes esida wona yenhwe tano konfo ene abrafo omo etese omo dwumadi eyepe on say so her movie me say ade ni shemu tano konfo ene boso brafo sa ya na obia say konfo bia tibukum nipa obia adwe na omo yenu so nsunie e wontem tano fo nkum nipa konfo a waye tano oni ni bibia e fita bi ode ne ho bia e fita ni hire nkum nipa ono oboa kura no oboa busua no ono ne dia no obokro ho ban tina kuro bia wo tano wo mu e kuro bia tina ya o masa dia pa no ti uzo hwe sinini mu a abrante no ko sen kokokum no fa tano no pamo no ono onye sa dia nti wo ko osom brafo brafo dia wa ya kazo obi abrani a ne sika chire ne animu ye de etwa what you say ti uzo ko ye ko brafo no so hwe na ne ho nyoma a wo de te wo ne baabi kura wo te na
na hu se obetuma sa abone okay nti tano no omunkum nipa e mo mbo ye ho okay mo boye ho ban we mo nso de ekuro abusua nipa ombo ye ho ban we mo nso de jasanya bambo bi e na bi on the ade no obetuma obesa ni sesia what you say sentina ni fa hene no okun ba won sa wahema no o try hard wahema no fa kwa bebre so kuno because wahema no ne nananom o so mo so ya den eta na chi to mo ya no mo nti ase o fi so wahema no kra wo fa bed o madwe no ba no so wo fa bed ya nti sa wo de no kra edi akuna udi ne no kra so a obi ya waduro sa de anya obi ya dan anya okay de meka no so bibia de be ma waye powerful bia ye no kra so e ba okay ye hwese de na abrante ne ne asia bre no a ye wo nipa bi ogu ya sesa se wo pa hinni a na opa akonwa bi a ne tumi bre eye se wa bebe makwan mu bia metumi ayi we firi bebre ho ayini aba wo bi so a cha wo hene de wo hu papa ayini we ya na me mama se adenti na hinni enti se bi wo kan moja egukura na wo nsuro hu nipa ni bu wo ho a se wo ba be wura mu aya wo bekum ya bo en fa no what did they measure na say ya na wo ye ni sinim kura so ebi ye de e chensa bi ye de e chensa na ewi ase kakraka ye da we Queen Elizabeth ni 3 days ka so so on tra obi akọ ho da nti ni pa ko ho tra de what tra bi da ka bo se share wo tra obi ko ho na fo jai mama ni kan efe nti hwe abrante suban a sebi onuma adidi na akonwa wo mu fi me pese wo kan bibi kire wo mu wo ba den ase de wo te so no wo mfiri so na chese wo mfiri na kwan mu na wo no emedi ade de meka ne se ahensem no se ye mass education we kwa abontena ono nipa na se wo ye na dwe kwa se bo pa akonwa no oni bibo wo pe obekum nipa ama akonwa no abefa ono ya bedu be bo nso wo ha obetu ku nipa ni nyina ba bedu yewura ho a wode no kure ne beto gida ama akonwa na bo sanity akonwa na bobo ene na asem na aba awo abo bebre da obitu yes ansem ne na so bedu amfa mo enya wo dia nho ade a yamfa mo we dia ni nkrubo ya kase bom kra chire mu asem na ba wo sininim no unza first ashase wo ensasesem sasesem na kofa amanso nyina adesesem wo besi no ofa wu office on one na ti akonwa no so so ade ase na kofa amanso bai na call ohene kase na mi ohene kire se daabi otu obi na so a na nkire se wo ohene nje se no ohene wudi a office opa akonwa na kosre free wo hema ho ohema no hu mobo no de be ma wa na chese ewom se ye nyintum so ye de obi etna ye na so na ekoba ne saa na ohene ni free mu a enu nkire se automatically no wa be ye ohene onya hene won so afena bia mu nso aye wo so afena mu so ya na aye hene to tere na so so nkire se owu a wo na wo se wokọ dabi wo ti ase ye nye saa de ni ntum o ye wura ni so to obi na so na kire se wo onya hene na emom se no kura akọbasa na ohema so wa amfa ama oyi wo bi fufra wo timi nka se once na wote na so de wo no se de ye den ma dabi na ya na omoti ase esa omoti ase ta me ye hu si ebi no ti ase se me ofade me na me na de me si na so nko ade oni ho a e wo se me na me ye obi so obi besi me bodin ebi esi so a omonti wo ho ase kora so ti ase but nya sa na tie ya do tena obi na so a wonya hene ohunu owu atumi ko ohema ohema adwene ho no fi se ebia wo ya akwala bia bu ade na obe hu mobo no wa ya yi a one chapanyina atranse ni adwene ho no se ohema abeyiwa oyi wenyu a woni ni asem me da fo ya bia phone lines na tum ti ubetumi afre na nso wabo ewum na ya twetwe nkomo what you say
Acho so him enyi wo a woni ne ni asem. Woni ne ni asem. Woni ne ni asem. Di o. Hello. Yeah. Royal TV. Ani o. Me pesa me ba mo program so. Wo so dada. O ni ka say. Ye tie wo. Hello. Me free. Me tbantama. Me free bia. Me free bia. Yo. Bia. Yeah. Ye tie wo. Hello. Mesramo ofra free TV no ho. Woni ya kasa bia na wasan aye akọ TV no ho wadaroma. Hello. Hello. Masaba program. Ayo. Me pacho te obi na o ni me to jansen assassin. Obi ya dan ya. Obi wanyina wo kuruma otime to jansen na assassin. Yo, wani wa obi ya no ama o ya da ase. De wo mu ne jansen hene woni asase. Wa yo hene ne bo akonwa no e ma no a wa ye ne jase. Odo so didi. To wa hene no ya betete no wa hene de jase hene ne dia ye den. Ama no. Ne mo ka ze jase hene asase dia na wo ya ma na ye se jase hene ne de no ho. Ebia de otete de man no e ne wasan afa ekire beton. Menim de sesa no wo ka na dia. Hello. Wudi ni be akasa free. I'm pacho makasa free the cham. Okay, the friend was saying. The free. You one uncle. Actually, mama, the way you kasa no wodum kasa pa. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Medarase pa. Okay. Medarase. It's not just a jase hini eni asase. Asase de kuro na asase ni nyina ye wo hene. Okay. Na emom no na me ka se e bia wayi bia ma ne kontire mu no so ni bi wayi mamam bi. Ba de du ne tetia obetete no de mom de a abusua ne de aye den. Amam. Okay. Na emom mam nyama dwene se mo ne ne be pre ho se e bia mo de mo ho e bia nya ne sa. Okay. Ye be che se me maka se mo che. Na mo de ewo mu no. Okay. Na emom bia ase o bia asase ne bia. Ene wada mama yanko lines. Hello. Hello, good evening. Majo so hini wudi ni baby akasa free. Hello, good evening. Ya je so wudi ni baby akasa free. Me pacho me kasa free. Me kasa free o place wa inkuru. Okay, ni efa o saying. Me die Ma wa non kwe. Na me pacho me wase bi na me pesi bisa. Me fan se afasi a ye na na mo pere. Ato. Mo hini ba utimi da ji asase ne se unchi asase so 21 ji asase tumi se mana. Yo, be ya no ama we da se. Oba. De tie de. On se Waso mo nananom na apra to ho. Waka so mo nananom na apra to so chirichiri. What ya say mo na mo ye kuro no adehia na memte wona se. No za ko chiri mu ye na mo de fine. Fane se bi kura wona nananom na ado ho for years. Hello. Hello. Good evening, madam. Evening. Wudi ni baby akasa free. But me friend me ofori me kasa free takwade. Okay. Mo anu kwe. But takwade. Yete wo. But masa me say ohini na kunti hini. Nsusia be na dantemo. Ohini ana Ohini ni konti hini. Yo, ya da ase. Over. Wa hene de wonna kuro ni nyinara mu nyina no hye na se. Konti hene na wo ka no wa hene ne na ball no se konti hene. Ama so afena mu swai kire wa hene ni mum. Nti konti hene de ode ntoto wa hene ho a. Na emom wa hene ni mum woni wa ode na chi eja konti nti de fe no konti kuro no di ti ehene no. So wa hene ni ho a wona hwe kire e ma wa hene. So wona wa hene ne nyina. Hello. Hello. We are my last caller. Hello. Yeah, mama. Papa, we didn't be able to free.
Me ka je fi be bi ni. Okay, mo anon kwe. Ye se me kwa be ifo. Okay. Ifi atmaya bi. Na mene na amse ya bi oyini wuye no. Be amse 20 years 22 years. Na efie the back was many feet as I said no. What was it for not taught us in the play? Almost or him or 2 for see or anything from Dimika. I could see dance in this was so. As I said, there will be more than 20 Navy assassin making. Okay. When you have a budget, a man so said an icon. And the credit door, you have the din. That's your knees, you said your mom won't go to the comfort. Mama bi nsusu fi be kumasi abetu pasase no ya bi na chesi aye manso da wo chesi oh ti de na na ka no se wo ka ya se mo aye ni de pa na ya bi form mo to ya se yes yes no wo fancy for no mo people bi na wo fancy for na ye ma wo mo wan kete na ye ma wo mo o to bi 250 o to bi 200 150 yo that's say mama ohne ohun se yakofa asasemi na wadaro mafa efutu kakra kan na ye branding yo yakofa ensasemi bai ko for free pa eno kura kire se problem kese apreba ko ho no ohun se o kasa ya be nkwala bi na etonton sase owura no wonti asema meke no wontie niye sa nkwala no motonton asase no mo 2 years sika o mo je wo asase no nyinara nkonwa no beji sika nyina from nsam kwan ben so spiritually I'm telling you uko kuro bia mu ni akira wo se papa we na tonton he na asase ya no hini wa wo de hwede waye wo fa woni debi ye shira so ma something ni shira so ma na wo shekro mo na wo todi debi wo fa woni da me de me say kokuro bia mu wo de be nya obi a se na wo hini ni wo na tonton asase ya kira wo asase a waton a e bia be 500 I say the sky one pa. Can I sit in him? What hini pata kwensu ne TF4. The meka nyina ne say no ka say wo mu so hene ne ba o makosisi dan esi wo on e dan with mesi ba no nche asase no eye wodia usi dan na edu wona say be page awo dan you so be den you usi a o hene no so pa wona de o hene ne layout ni mo no asase mo ton he what did me jire wonu so betuma e de ho ama obi ni pere de ukogina court sezi akoto beka say ye woda ni bebu aye den wo hene eti sa anyo ma no mo nye mo na kura no mo hya ho no mo si dan emwa wo hene me da se che nipa ba ko ba nu bi ye bre ni nti wadaroma mefa akonwa yi so na ma che ama bafu nyina me yere me ma me kuro mama de hye wo hema memu my friends am ahipafo obia ana yewura asante yewura adaroma ekwen die me se mekon ma chire mu ama ngofo atensa asase na yeso yetima fe ntuma pefre kwa me hunu sense asesem no emwa yen emwa adehye na ya omo se ombeton adi ana ya biso aya omo so omo pese kuro no ebenya ntuma pa wahene medase mewura medase yenso yedase yeda wa wo hwe yenso ase ai kumadu osia kona kope bihwe so ko YouTube pompon TV na kope bihwe na efe yi sanse tu yenfo fans asem sede na afrefo eken ya anti ogusu a oye episode 2 ni ho adwuma was season 2 ni ho adwuma enche ebebenti no ya na wakope bi ahwe na yeda wasem so se wo je brehwe adwumadi enwumre da se na ma yenhia ewo Amamre TV so meda wa o share yen bia asimidin ne adwabo achewa wo hene the number bi betu da se be ya ebia se bia obi epese ofre wo ase de na obi eken 024 okay 31 okay 66 okay 554 okay ise opese ofre ohene ana ebia bibi wo ha opese one no echa na opese wodi jimu free ni wa obetumi afre number na wodi twudwa no maboafo ina MCR cameraman wo bia yedamase me maami bi nso ewo techiman ye buno techiman maami asantoa